Yo hene kwasia. We ya kwasia mpenyi pa. Awasa kundwa no ku twetwene. Na say ade say ye wo kunu bi ana wo babi ne se kwahia san kwahia ne senka ebeya wo da. Wonnim nyansa. Wo do jimi to wanum kankan so pro kwasia jimi. Ani be ku me papa bi ne be fra be okoli bia bi ne be ko abra so ne be kunu dan wuram. Wonum kankan to to na wonum kekawo. Abowa why wonum basa na. Ye ko fafunu no kwa ba afa to acho. Abonofo mu bi ne ye wicked na mu hwe yiye. Kwasia keka. Jimmy for be no moto no moso so nim nyansa wennyini kwa mu bi ne fese ne ba abonofo ye ja hoho na de abonofo ye kuye ho. Share this particular video no, pay attention to it pa. Mashada me the ingredients agu ade nim. Woske pono krampo na wa mix the whole topic. Bomodian se obaso a wo be share video no na wa like it. Na wo de amawunua se Mmrantiehene matenase na me pense enuoma bi e de agu dwaprama ne so. Ene say sebi aburu sebi akronto me wo ho ena woman bi frɛ me na woman na wo frɛ me no sebi wanhwa awerɛho kra be kan maame ne nsɛm a wo ka no wo se Mmrantie me hwɛ wo video pa na me kasa frɛ Dormaama mu na minim de akoso wo Dormaa ni na me se atɛi wo se wa ye video krampo e de ato abontena air trendy pa na me mpani na me konkohwɛ bi na me se Asembe na ekoso eno che me video particular no na ohye kokko ena eda so yi na ne nsem a wo ka ni na ne se odi kan hyase free eye Kofi Adoma issue ne so eno osane ba afoma de kosi wono ankasa ni issue so na ono ankasa issue no obekire me no ma me koye research ma me hu se eye no kretro do na ne kasamu eni nyenyamu no wo kire pefe se Kofi Adoma issue na ekoso na ye hu ni se agoragoro no eye no kre pa wo mu hyeda na mu di to no ebo nani because ebi ato ne pen na ne kasamu ni nyenyamu no maame ne kire pefe se according to the video na da bonten no o kire ne omamu man obi atiase se o papa nkorampo no o mu di bia ye no na ekoye agoragoro na ye ko wi akire no na o papa eda fuom ensuom a tese ne ho body ni na awe atra ena da ho no na sa video ye da ho yi ye be hu ni padodo a wo mu ba ho a wo mu be hwe sa de ekoso a eto ababa ya wi na video yi eda bonten se maame no senka wa ma bonten an ka obi ehu de ekoso na wa wonim Mmrantiehene ye se Dormaahene ehu asem aba a enoma ekoso wo Dormaa no na Mmrantiehene mi twi bani de bi me de ba bonten etimi bomodim bia se Bekwa kohwe video no in fact video no ani enyan kasa Dormaa ho na kasa enoma pa ekoso na Dormaahene yesi Kofi mensa waje ngwase pa ewo Dormaa bonten so a me kasa de nim gwase ankasa a wodi jimi ete Dormaa akunya no so ewo senka Dormaa akunya no etime kuni dadada enso up to now papa ida so te akunya no so a wada ne jimi ete akunya no so abusua mensa wo bre to boase ni nkonkotie ensema maame ne ka no afei no video bi edan chain bomodian so memo wani akọ video no eyo papa ena ewuda nsuo ni mu a waye hoya se adwena wodan kwan mu no maame kose na emom ne de ato no saa na ewose me ka kire etiefo na etiefo ti omu wase se wo papa na eme se wodan nsuo ni mu no according to statement na wo ka no abusua yemomode ni ewura video nim ye ba ye beto aso Betutu obon tuo no ohwe video na eye eni da ho kra se be sheda na to bon na wuni ento wada ento wa na wada anka wodanti wodan kwan netene na se ade se ye wo kunu bi ana wo babi ne se kwahia san kwahia ne senka ebeya wo da binima fa ho no mo kansam binima fa ho no be kansam de ensam fata sa no abendo no abene ne potoye sa no se ya ni be ko me papa bi ni be fra be okoli bia bi ni be ko abra so ni be kunu dan wuram ye ko fafunu no kwa ba afa to acho abonofo mu bi ni ye wicked na mu hwe yiye mu bi ni fese ne ba abonofo ye ja hoho na de abonofo ye kuye ho fese ne bunu ni nka ko hia bunu ni ana ko bunu ni kuroma nka wawiye aja mu ja na de mama abonofo yanka se ye suro ye ho ese ye nyire be tu afiri bunu man nkurunga ye betu afiri bunu man kurunha sese die ye sulompo mon pese mu kuro betu mpon
Mukuro no mpese betumpon. Ese mama ni penyi na sure ye namba bibi say ya benefo adabati ye kasa mpokura ni yesuro. Bebe suro ye. Ni yesuro be. Abene do no. Abene do no. Mama kasa wa chire ni bia anka mo dan na mo kasa no munjai talking no. Ono abene kasa do no. Wuni etu what say na etu mi mire bi. Yes ye mobo no. So wona to sa nka be hu se eya wate ka be hu se eya pa abusia we de mo sempa mutie ensam na maame ne kae no afei no ensam maame ne kae no me beyi papa na omukoku nu na omudi ni tu nsuo nim no a wodanwura mu no ama nipa ni na betwa hu hye no me beyi ama wahye na to boase na obete ensam a ekoso maame no wo yawdie onim pefe wonim die domaafo ne timi ye awudie wo mumu enuma ekoso wo Dormaa ho no maame ni nimniam ekoso nyina because wo papa omudi bie di no enti wonim die oka abusia yewuram ne yenkonkoshe video no ye ba ye beto aso ya be piemu ewo ya da so ewo Dormaahene kuro ena anopai awie so ne say ya nyati ne say yaku obi de nato eye nsuo bi ewo Dormaahene kuro kwan na eko kamde bi eho ena saadwumade we akoso ha eye nsuo bi a eda ho ena amanfo aku eye ato eye nsuo mu ha enti ena awie dija bi ne tiefo ya be piem ha aye da saadwumade ya dia mo bi ahu se eye adia obi aku obi na yere na beto eye nsuom ha ama director ye street light eninti sa ekai uhu sa de we da ho ya eye nipa ye kuno de na to eye street light ye Dormaahene kuro ha na metwa sa de we a kire we ye street light ye kwan we so sa ekwan na ewo ha no ye kwan ya suye so enti so ha suye nipa no ti de ni na pro o he ne nsa o he ne nan ya ewo ha uhu se ade no enye kura eye nipa ti obi antimi uhu se oye oba na so ye be ma de ye ntimi nkire na so eye obi a wanyin nti so hwa ye kure de na tunsuo mu ha ache nyina ye hia street light na ka se be bia ye share so sa me ni DJ Bill na be radio. Thank you so much for listening watching the program. My name is DJ Bill on that very good. Yeah, what you say okay. Enti yan share so sa mai o hwe okọ abonten wa nipa be street light ni ehia o nipa bebre na atwa hia funu na yekunu ne da ho no enti enya de ketua kura obia ba se oba ba hwe bi enti eye bia nipa bebre ba na oba ba hwe se adwumade na nipa bebre na aye atro santene a wonam oba ba hwe sa efunu no enya de ketua o hwe dom atwa hia ha nyina esense ya wanwasam a nipa bebre enhu ye na wonte ye nso enti so hu nipa dom obetwa hia ya safunu a ewo ha se na de nyina eba na wonyina oba ba hwe se ya dia o hwe sa kwan wesu a eda ho ya ekwan tap eye light bia enso enti omanfo no senka wo hwe senka obenya ka wo modern so betima eye traffic light anase obenya ye street light ben my street light ni ye straight so be one so from Vagranza no to Chicheche straight nanti so abra o be so ye nka ye be bre wa be ka yeah ye street light be bre munya butire ba be mo akwa ba ba be mo be ka bibi kakra fa sa mo ni we ko be ka sa yosu be ka sa masa unya be ma mini kasa ma mitie we ne mo sempa mo wudi ekoso utimi chese krona kasa no boni ankasa wo kronim eti maame na no wo kasa no onim de oka na yehwa de bi wa fast forward Dormaahene betena simpie so ne apaso afre ne nkrofo e de ato wo manim se obekum nipa makunipa Dormaahene ni kasa mu ni nyenyamu no mo ni mpefe se wo ye judge wo ye high court judge na high court judge de uni kwan se wo kasa akasa no epie fi wanum makunipa na de yesre Ghana mpanifo Ghana policefoɔ se audio yi video yi makunipa da bontini momo de asa mo nsa beka obia momo de asa obehye video no ama policefoɔ nsa aka makunipa Dormaahene anum asɛm a wo se obekum nipa makunipa Dormaahene so obekum nipa
adenti no bekum nipa chese Mmrantiehene tete no Mmrantiehene ha no social media no so Mmrantiehene gu na dim asem obi ehu se Dormaahene ye otorofo ankasa Dormaahene ye obi asebia bulu sebia kronto na adwene kete se akokọ kretolis makunipa Dormaahene no ye friend dimpa e shadakam Dormaahene dimpa da e shadakam eye Kofi Mensa jimi makunipa Kofi Mensa jimi abo tolu ete se wo betimi betena simpie so e ka che Ghana fo ni na se wo beku nipa makunipa ye jimi fo pa wat Dormaahene wonnim nyansa kora ni utrim wonkura nyansa mawre wo ye jimi fo abo tolu wo se ka adua na kunya no wo maku dadada enu ntu no ma ye jimi no makunipa enu ntu na Dormaahene wo ma ye jimi no because wo be niata tena kunya ne so jimi abusiamon fa nche mpa ye ni atem because atembidie na no ye den se ja breko no aboto ni wate se wo Dormaahene wa jimi wo betena simpie so ni apaso e ka che obi se wo bekum nipa makunipa eni mentina wo jimi bekum nipa sa e de ba de pan na Mmrantiehene de ye wo so bekum nipa wo bekum nipa de ba de na nipa de ye wo sua kasa na jimi ni doso ana na Dormaahene wa jimi sa wontimi transe nkasa abra wonto bomb empanifo ni akunya ne ho ana sebia bunu sebia konto wa woni mpefe se Dormaahene ye de noma mebre atata wo se sebio manu da sumina so yesi wumpo no wo maame ewu ye krampo ensem wo ho enti se woni mpefe se wo maame wu ye no ensem e wo ho no na wo de wa no koka se wo meku nipa wonim se nkrofo bobo suspect makunipa enkrofo betima bo suspect because bie wano akase wo bekum nipa eti enkrofo ni na be kase de wo maame fa mu owu ye no e bia mpo na ye wa makunipa because an enkrofo ka broni be kan say is alleged wo mom ka kasa so mini nyina no wo makan na emum no ede ba de na wotufa ho ede ba asem na wotufa as a judge dan se bio wo maame ewu na ye say sebi tafache owu ye odada kamu no a na omu ka is alleged omu ka say na ni tikrampo no na enipati entwa so a umukoko sie ne sa no jiminti Dormaahene wantimi abotan makunipa wantimi ehunyansa ankopo maame akira kwan jiminti no wantimi anpa krabe anfa maame ade na wajimi sa Dormaahene abusiamon fa nche pa because senia Dormaahene jimi wo social media no so anu odin pa setan na abusia me se obre ye momodin ye nguguti asema wo kan ye na ye ba ye beto so because ewudie de Ghana security for Ghana police for monfa mo nansi fom na monkoche monche Dormaahene makunipa monfre Dormaahene musa ne se ede ba de ne kan na wo no se obekum nipa na wakum bi pen na mumusa no question wakum bi pen ewudi e koso wo Dormaa no oka hu bi ana wani hu bi mumusa no questions mamunya ne sa because asem na waka no emu odu ankasa makunipa asem na Dormaahene kan ne mu odu abusia yenkoni gogotie asem no ye ba ye beto aso se no ordene no chanem no monkoso frigina makunipa amama kodam ama Dormaafou apelo ya amana na wei panyitoto atise wo na wei na Kevin Taylor so tin sema ekoso Kevin Taylor so de twato e de ama no because they say no wadani jimi Dormaahene dani jimi wo social media so obi atetene nam obi so ma no otete bodanfo na jimifo ni na obi ka bi edina tem se no egu nanim ase na adwena wo fa ye ne se enkobeyi so social media no so nanka wo de play aba beji ni din edin obeji no social media no so ye din bone ena se obekasa na obi anim se wo ye jimifo ini jimifo a wa jimi a wo te kunya so wa jimi papa makunipa na we kura mu kofa ni firi Kofi Mensa asanteman be na ofiri mu asanteman brono be pa na wo firi so ye nkoni nkuku twa wachi ade ensa wate because wo jimi ni de na ohye akasa wo ye jimi for pa wo nkunya na wo te so no wo me na esen ko muku because minim de ntia so munku dadada enkunya na wo te so eno na esen ke strike dadada na ye eye de waye na aye enkunya na de wo de aye wo na eye because waye o jimi wama wo kasa na so wo bodam asa obi ehu se unim yansampo Dormaahene suanyansa na de wo ye anu oten se Ghana fane be bia obi ehu se wo ye jimi obi ehu se asa de wanim enimonyam kwa ni wanim
aya na obi kasa wo ye ohene wo ye Kofi Mensa ni din edi Kofi Mensa jimi sa na ojimi se wo bekum nipa ebra Dormaahene ka se wo bekum nipa pe na ehwo na Kevin Taylor so se wo bekum nipa de o de je ana Kevin Taylor so ni mu wa amfa che ne kra abusua yente Kevin Taylor ye beto so yo ohene kwasia wo ye kwasia mpanyini pa osa konwa no ku totwene wonnim nyansa na oba de ma akonwa die wo de jimi to wonum kankan so pro kwasia jimi num kankan to to na wonum kekawo abowa why wonum basa na kwasia keka jimi fo bi na omoto na omoso so wonnim nyansa wanyini kwa. The moment they say you are a leader, you speak like a god, you speak like a mad dog. Why when munkam se bidie ka afi obia hu se Dormaahene jimi obia hu se Dormaahene ne so nimfa so bia okasa te se de ase ya na egu nanum pa Dormaahene won so anim guase ato se wo ya jimi sama Sumahene mpo nyansa chen enti se mi busa wo uni Sumahene wan pa ne nim nyansa Dormaahene according to statement a wo ye ni nyina uni Sumahene wan pa ne nim nyansa pa ewo akunya nu muni na wajimi muni na mu ya jimi mu ya jimi fu akasa nyansa kra ni mutirim empanyi toto amumuti akunya so kwasia akunya na modia akunya na moteso no modia kwasia fu omagimi a munhua de emkra ni nyansa chemo emkra ketenkete kra ni nyansa chemo na mu panyi a mo ye ne sei o betena simpie so ni apaso a na de jimi de ye ntokwankwa na de beba social media so wo ba ya ye di watemi esa wo ho ato hwe obienu obema attention obienu obema attention te se mo amo toto fefi wana mo ho no obienu time obema attention na jimi ne doso Dormaahene na nkasa ne ye twena koto amenam ye dosa na nkasa a wo betena simpie so a na nkrofo ye mpra hihye wo mu na nkrofo ka se papa wo begimi o ampani apa na Dormaahene jimi am obi ehu na Kofi Adomani apai na ye hwehwe se wo beba abeka asam papa de ache Kofi Adoma na nka Kofi Adoma akoma ato ne yem no papa jimi fo hena wagimi Kofi Mensa jimi fo Dormaahene a wo de wo hwe nyansa kwasea woni tema a wo bie wa no se wo beye dai makunipa eno na wo ye na na ehun nioma na wo ye na na a wo de odi jimi ati social media so a boni wo utrim empa utrim da Dormaahene wan hweye bodin na wontuma ni na etete na busia we de na nka me wure ye afi mama me fa we soso kakra medimani koto eye Dormaa side wo na according to nyoma ekoso no yesi preko bi ahyase ma Dormaafo ne yade adimo ye kurase na we de preko na akasa no a woni na ma wo ma Dormaafo yade no po video na ma wo ankasa woni ehu a Dormaafo na momuti social media so mo ankasa mo hu papa na oka no papa na be abegum anim wase ofi Dormaa wo de Dormaa nsem na e ba betudwa empreko yade empreko bo just a bola so pro pa ene Dormaa abusua mumiente video no ye beto aso orofo otiemi na wie nso mede edidije abe onabe radio so na brebia ye no eye Dormaahene kurunti na anopai ana wie anmrei uhu yese no kasai otie kasai no kasai na ne nyina no eye sena ye kurum ebetumpon sena Dormaa ebefa de tuma pa friend na brebia ya ehu asema ye beka enti yesi if you see something say something enti na wie me kasai na ohwemfo yini a wohwe na video ya wohwe ya eho eye Dormaahene kuro brono bi a ye frɛ ho eye oti na sa eye brono ana bia nipa bebre ho na wote na wona wo ben eye wofie ben eye nkwansi ana se kuro no achi no ono na ohunu sisi ai ohwe se na wona wo ye eye mprako wo Dormaahene kuro wagya wo mprako ama watie si kurom na wodi nkrofo nya na eye asefem sa nya reho ohwe obi dan ya wasi no hwe se mprako edidi ko edan na se a eye areho bebre enti yesere ye nuano mu a woyere mprako wo Dormaahene kuro especially oti down ho no asie ho no ne kozongo bi ho no yesere mu bebre mo moden na muntimi enkipu mu mprako no ewo wo mbua wodam mu eye kuro na yetimu ye kuro yesere bebre se yesere mu a mudi sa adwuma no yesere mu a
ye tu anamo e wo saade wo nti se wan hwe ye na se kire bi na se wo da soro na wo prako wo wuda bonten wo prako ayira mam mi se obia because untimi hwe wo moya enya dia odi sumo bebo obia enti ye ma obi biara oye mprako Dormaa kure especially oti ase ho ekọ nzongo bi no ye sramo bebre mo mode na munkipu mu mprako ewo buo mu anya saa na se ye famra e de hye yensa ye be ye bibi ama wonzo wa hwi a ebe afeto enti na ye tu asa na mo we se obi biara wo akontum na obrako odi ahye obi nsa this is the situation ekoso ewo Dormaa kure oti konzongo bi ho no emo a esenkrufo dan uja oproto ho no ma wan hwe ye obeba kura boro oniema a wo fie na mprako no abewura fie ho na wase eniema bebre wo hwe obi dan a wasi hwese mprako no nu ase wo de walmia kura begu oba ye wadwuma na obada ba soro na mprako na ase wo asase oniema egu ho bebre enti yesere bebre se ye nuanma a wo ye mprako aye wo Dormaa nkuru zugo bi no yesere mo enche bia na mede eye nkokọ a wo ye wo krom ebetu dwa ngrofo di matamo a na so ni nyina mu no soro be ya o ma ne be fa ntuma pafreti na ye bo ho dawure ye be koso araka se ho bedi atemu se muni yatemu ye be koso aka ade a be ma oman no afare ntuma pafra no ye be koso aka se ne be ya ye be sesan ya de ye Ghana ye nyina ye de ye nyina ye si Ghana bom eni nti se wo bibi enya bo mode na kan ye nyina ye nsi mum se mpanfo mutu kwan kwa abrochire mutu kwan kwa abrochire mu konkuro kese mu hu niam ankurufo ye sei na wo ye wonade ya nke enye fe ma mutu kwan firi Ghana kwa abrochire nkotena abrochire enkodi wani se sa na ho wode wo mmara hye won sa ye ne wo pa nke ye enti yesere ye nuanum a wo di sa adwuma no wo mwaye o sa kwan no so afei sa mfoyini wo so a ohwe bie wi eye Dormaa nkuro eti eho ana me kire wo sa mfoyini wo eho so eye bola woto wonema egu niama wa yefi ewo ball efi a ofiri se woni nje ho ompe no wo ye wadua ni wi ase de ho na wakoto sa niama ni nyina tugu na zoom lion fo so na ye blue mo se mo juma ate se mo ye no zoom lion majuma asese mo ye no nanso mu nyina magja majuma na asese mo ye no enye na se politics and parties na mu nyina mu di akire zoom lion majuma asese mo ye as a baller say mo be sesa baller mo be clay kroma ye fe no upon all that is na nani nkrofo proper krom no baller na esi ho no ye mo so majuma asese mutimi yi sa baller no eye ma se mo kofa ko tugu ba bi ase ergu na asese mo hye no Babi asese mo ko gunu zoom lion fo mo moden na mo ko sesa na mo nyina afiri ho ye ma mo 24 hours na wonfa nko sesa bola na egu eye 80 ase ho no yesere mo bebre yesere mo na emfata do maman ye kasa bebre nanso yentimi nya adwuma esese ye eno na mankrofo di atenda bia ye beka ho asem so ho bedi yatem ayemfa ho nko so ani yatem but say ye man be fa ne ntuma pafria so de ye be bia ya no na yaka enti zoom lion fo am Dormaa nkuro wasem na make zoom lion mo am Dormaa nkuro masem na ye kan na no pai ye kan na awie se mote yenka bola na mahia mama nkrofo mama kwan mankrofo ahye ewo anti honom yesere mo nko sesa sa bola ne firi ho na egu ye ni mase egu Dormaa man ni mase yesere mo ye ne nse na nakasa eye adwuma but anye ni nyina na so be ye anye ni nyina ye nso katima mufo no ye betima ye bi zoom lion majuma am Dormaa nkuro mo ye na sei boso so yitua mo ka enti asese bola na egu horom no mo bomode na mo kwotsa sa bola na nyina firi ho na oman no onya fra hudi oman nya nipa wote ho de bia wo kantan kankan ni poroya egu horom no nyama poro aseya wona wotete bia ho enti mintra ho no eno ho asem na nanimri yeka ono ho asem na ne yekan eni so otemenka unya video bia bomode na se ma obi so enhu na se ni nua bi wom obi ye sa de na ye nyina yenkamum na yenkle sa na mo nyina firi ho mi firi se odi asundwe baba otemenka she video ma obiso shebi bidin adi jabe me wo bia no besande abrobio thank you bye abusuan we de mo sempa se mo amakwa akohwe bo hu die koso utimte se Dormaa na yatwa chem no Dormaa ene yatwa chem no ho mu hu view no peko na atimi di foma na okwo obi dem na okwo didi obi aduane Dormaa no Dormaa kru no ma kan eye afuom ekurase patu emwa ne guo emwa ye ka mwa pa emwa mu mwa eno mu guo because omo hina wote so wajinya taba of Dormaahene abusuan se we de mo amani twia mo hunyo matantan akoso ehwo na abehu se Dormaafo omu hu ni ba kokora na wotimi chese preko etimi nantifri abontene ko nantifri bola so ebe fie bedidi ediane se mo ye poffish pa abusuan me se obre aha enam do be see oba subscribe na turn notification sign fasiso na yenkoyanim peace out.